Okay, yɛda sɛ wagye atom yɛmɔ kɔ aba yɛakyeakyea adɔfoɔ nyinaa bepiem ɛwɔ GH Live Studios, Ghana's numero uno, number one. Yɛde nsɛm ɛba abɛsom wo na yɛtumi akɔ yɛnim. Ɛna akɔ Saturday hyɛ no nso ɛma me sɛ yɛbɛhyɛ onyame sɛ ɔmmoa wo na udwuma a wodie biara no ɛnso abapa wɔ ha ɛde ne mmɔho wei kakra de to gya ɛde ama yɛnatiefoɔ ɛwɔ mu. Na yɛn concept nim straight into the wagon. Na yɛmfa nso wɔn tentem so a. Nyame di adom a ɛnɛ Saturday ɛkyena Sunday anwummerɛ. Ɛsɛ Asante Kotoko players a wodo a wɔn atu wɔn to kopie mu na busua nkyɛn ɛne ade nyinaa for such a week. Ahomegye bia kwan so no. Mepacho wɔn nyinaa bɛ return in a Rebel style asa bɛtoa so ɛde ama Asante Kotoko bokuo no. Way kakra yensa kan yɛde to drama in a team for campaign base hono and as a clubhouse one all the players are ɛkɔ nyinaa no ebe returning aba bedru adobedum ya ɛda kwasiada anwumrɛ so on Monday so training ebe to also with coaches Owura Karim Zito, Hamza Oben and a Prince Owusu na empanyufo ɛte sɛ yɛwura yɛade nyinaa na penkra any of a James Kwesi Apia ene brako tomo ni ade nyinaa ebeka ko pm training grounds wa wo any players in be twen komo kakra ahye won kran ama ne ma hu sɛ de ekɔ sɛ na be ye nei obi a ogina nten to boba park ne so bia no enka obi a na yebetumi asɛgye forward atumi akɔyanim we kakra ɛno nso to dwa ɛwɔ mu hyɛ no so ɛma me sa Asante Kotoko for now de nim ɛne sɛ yebetwe ni be sɛ nafuanum ɛkɔ ne nafuan nsia so na yɛhyɛ aseɛ nyamboa Monday na adumidum ya nafuanum nsia no so a yakɔ akɔpiem ɛwɔ Nelson Mandela ne krom Mzanzi for sure anasa South Africa na yɛtumi atoa so akɔ akɔpiem mu ɛwɔ Durban ɛbra yɛne team a yɛfrɛ no Kaiser Chief ɛde game kɛseɛ Toyota Cup no ɛbɛtaataa so ɔbɛhyɛ no nso sɛ Kotoko de boba baako kum no ma mmienu ɛnam sɛ yɛkɔ a yɛyɛ pre-season fully ɛwɔ hɔnom kama krogye na yewia na ɛno nso akyi no yɛne Kaiser Chief for no ɛde atata so ɛda ɛyɛ 26 ɛno ɛyɛ de etodwa ɛwɔ bosomi yɛ mu hyɛ no sɛ Kaiser Chief for no ɛwɔ ɔman Netherlands mu yes hɔnom na ɔmo nso yɛ ɔmo training to Holland a ɛne ɛno akra ɔmo lusu ka na ɔmo ne Vitesse Ahim ɛna ɛbɔyɛ ɛno kakra to about 24th deɛ ana 23rd 24th deɛ no waba be draw some dream ɛwɔ bia yɛ friend South Africa na afenia matimi akɔs Kotoko ebe lining up couple of friendly games the nim ɛno no teams ahodoɔ bɛɛ sɛ ɛnan num ɛna wɔn ne Kotoko edi nkɔmɔ asie but ɛda yɛ mu mienu pɛ ɛna ana miɛnsa bi de ebetimi no wɔasi akan aka Kaiser Chief ho mate Polokwane City mate Maritzburg mate Durban City na hɔnom ɛna Frederick Asare akɔsan ɛde ama wɔn mu anei wɔkɔ new goalkeeper ɛde ama wɔn mu ɛno nso ɛde etwim ɛde Mount Polokwane City Boboko Maritzburg Durban City ɛna afei nso team a yɛfrɛ no sɛ Chipa United wɔn nyinaa no line up games with Asante Kotoko but ɛde ya Mese Kotoko miɛnsa mi ne ɛbɛbɔ aka Kaiser Chief official game no ho enti mpanyinfoɔ bɛ select no matter terms and conditions applied ɛbɛboa na yɛtumi asom twitwe na yɛtoa so ɛde akɔ yɛnim ti confirmation ne ba Trust GH Live Studios yɛde ba bɛsom na afei wɔn nso anya ɔkyɛfa ɛde afiri mu ntɛntɛm so na ɛno ɛde ɛde to anim sɛ yɛna yɛmpɛ sɛ yɛbɛka Hilary adaba asɛm nam sa no deɛ sɛ Samatex wɔ koraa aspoil game nam sa Samatex officially wɔn ayɛ announcement sɛ player ne nyɛ wɔn player biem ɔkɔ akɔsi akan de ama Asante Kotoko but Monday bibia bɛyɛ official from Kotoko aso yɛ 4 years contract ɛna yɛnua ɛsan ɛno nso ɛnkyɛmu kakra ɛde to dwa ɛde ama mɛde nka catch sɛ players ɛbɛyɛ trust no emu nan ɛna me no kasamu egusu Asante Kotoko clubhouse wɔnom emu nan including Kabori yes Bonaventure ɔwɔ hɔ na ne nua Watara ne baeɛ no mpanyinfoɔ ama ne comedy nka ya to anim dada ne nkyɛmu no ɛne sɛ mpanyinfoɔ assess situation ne hwɛ nneɛma bi ansa na nipa nan no ɔmo twe odd bi ahyadeɛ bibia ewie pɛ ya wɔn ebetimi ama wɔn sɛ contract monye na wɔn mɛka team wɔn nte saa nso na sɛ ebia option a bi wɔn hwɛ no baako mmienu bi fa deɛ ɛne emu mmienu ɛne wɔn bɛfa ɛno ɛne nkyɛmu kakra ɛne for now
update ɛwɔ ho a mede ɛto anim ɛnɛ that is Emra ɛna Krakye a ɔbɛda wo screen so yi ɔbɛbobɔ na dwen ɛde kyerɛ Asante Kotoko boom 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 bɔ ne boom te sɛ adeɛ bi no ɛma nipa bebree na ayɛ disappointed sɛ na koe sɛ wɔn kasa yɛ we different ɔkasa nso ɛsɛ nyɛ ɔno na gyina hɔ no na akɔyɛ nsɛm pii a ɛno ɛde to dwa Emra da ɛwɔ Pure FM abra yenua panyin Blay kankambo edu ene Krakye friends Justice Blay nkunku amfa nka ho enye de eye interview na asem no onfamra wonfa nko mepacho de tie ene se Krakye na ba be pacho Emra aye monim sem atwam e de kotwam kabea na de enim a ese set record straight ye ne mpanyifo Kotoko bi adi nkomo na be set record no straight in best 2 minutes e was that video we mu e de amount na ya toa so akoyanim pepepe na the for now in English Asante Kotoko mpanyimfo ma responded to Blay and Semino omo ebebo yemfita duku na yabo yatuhire na yem preseason any players out do a yani edi omachi no eno ene ebeto aso ahwehwe omachi akwan na yetimi enya compact team na aye gase te se of akwasipon ene nana ekoba jesi cement na yato aso amakotoko afa ne ntuma pa ede afra eno ene mpanyimfo de enti don't expect Asante Kotoko say woman so ever be John na to boba adiako Blay park so say Blay na to be abaye park so a enya hwe be se saboba no na ye ato wo afada kwa gyache ho eno ene nsam kakra e ba che se Kotoko officially yemfi Blay eno kakra metie but ebia na mpanyufo aye de but for now it doesn't look likely because as a kasasie bi kra ko e de ama media guys no and say no more I prepared nice video footage come on anke de ba be Blay kwan yes said ya Fred Kasare no aha ebia thank you sa niema no for your dedication ne passion ne niema but as a unia video ya one yenia Brighton do BK bikoye no what destroy everything. And it was shaking the grounds of Kotoko dia. And you the video na ya to on M say hard drive na say. Dear me who no. And you who say Kotoko official page. Thank you, Blay bia ma na Blay. Did any interview koye no. Ono na also niema ntroa ama hard disk na say nti baby etwagu ye no. Aye bibio nti Blay history wise mo no. Thank you one sha one sanka. Eno de metimi aka say an sha ebia na adwen sesa bia baba for now the minim and say one hwe ya thank you message said the player your friend say Frederick Kasari nya bi fe obre duku kro obebo 3 months onya bi any other host of players omunyina nya bi but one hwe ya na odie mpo no na ya prepare to no eno ama eno kakra bekobasa legendary status no Blay eno de ya say ne kakra mpanyifo adi hu ya papa na reporter yen say kan say almost sanke kase ya ba abonche be ka nsam dia ene sanka de ekoso wodam ne ba beka dia enka obi abewu sampa dan ewaso na empansu dede pa but enye de akoso no beka no mo de Kotoko mpanyufo stay matured level enough maturity no up to the task enya de da se ne wo mbeba beka kan se ne nsam bi wo hɔ a de akote akra no ene se so mo ka so mo ba be bo wa ke yenua Blay wan hwa Kotoko ni na ohia na obeka de enka e de akire ba omo mpesa akwada no so a obesom Kotoko no ebe wi achi na akwa akoye nsem bebre nti de minim ene de matie ene se response de Kotoko and responded to Blay nsem no whether I apologize and also apologize you know they will never respond but the video footage no I prepare kan yame boa that is Monday womo ebe de beto se ni matches ado abon de em say hard disk na say and am so kokasa no ama router no ne ade nyina na shaky eno kakra makoti amede to anim now yes at record ni straight nkunku Blay asemi baaye no ma ye hu interviews maka nsama ho do bebre ba ma wanya ade o wanka say ukra no Ghana a serious country bia Blay senka wodem sisi with all due respect me per wasem ti asama zama di ato form na meka enka me fan say obo West Ham bi obo England team bi ana amano ni team bi anka umbe chill sa nka uwie Pure FM interview na nka umbe chill Blay no kra na meka chill no
Because in the interview, who admitted sexually, what saw to be. Yeah. Who admitted a video, no one say a casasa or your money from. But in the video, you admitted to the fact said sexually what I saw to be. Yeah, it's true. It's a video no mono osa kotenasi bi mu a anasa de ma lawyer bia. Obeka se ja wa ba mena anyame amo anka bi poliatum. Ba ye de ye hwe surface na na house for asem na mo sere kotokofo. E na anu ye ofanya utama klobeka se house players mo num wi enom George ni ade nom sa. Ha ndi huru e normal. Nti muso we mu enya hwe. Na de tie ne se unia so otimi tena wo pa admit se e na me je get ne phone no de pull from na me born asum hey bro na so wa asem we de ehu kra sympathy de no kai England an kwa asem we ehu sympathy story o ka ho ba chiro wa admit se sexually what di nsem obia all right sexually or enjoy ni design na I mean can say we nche Kotoko chita for na nya se clubhouse wo no empanyifo ahye nti se secondary school a wokọ prep any ade o according to nkoma a yedi kakra ye ne empanyifo bi adi nkoye mpese bebo panyi bi adi no se Monday to Friday ho na amote what se mu fie I to say me bisa mu no de omo kana no me obi a me subscribe to the idea say ntina mom by some to individually one hwekra a woto hu yonko just a training because dan nature and how we sit here no you see unra inside abebu ni say by 222 na what is am use one living room 222 enipa two bia use one living room no you say just mu two na mbehu mo na so person called water friend blog so sa na tie dia me nra mu daba me hu nchen da because sabe mete ben akiri na you say Monday to Friday ma mu live mu life until say e bia e kwa akobo match a na be ka na fuam you know me akobo match a yema obi ahoho a wanya no yema wokọ se ne be ye ho beda ne kan ba ye kobo match ba na se yeni match bia obi atimi de sebe ne yonko ne yere ni nua omame opapa ba ho en obi anka sa mo ye nkwara obi na under 17 for kwaso mo mpanafo you have every right o ye kramuni na so be ware dukra obetimi aware o ye hwan na say wa mamre mu no no problem but your problem is a moon deliver my Momo guys see and I'm a cost to yeah. Am I ain't me Angelique no? But Blay media me would dear no me catch I say. Any person what you yo diodum me a minim. Any person what you yo diodum me ya so when yan taboo no cratch it. Na botre near the toast so kokonya koko e sainiema and wow nim me buofu nti. Sabe eniema okra no aman eniema bia walusu. Bisa ho se nkrofo a omu bedi wachi anaso omu pushi no uhu omu nyina true Kotoko ni nua ba ku ya na oti ne fie ansa na ye be camp ne ade eye true Kotoko na odi hu no ntu ka ase Kotoko na wo mo na onye fans a omo nsa me pe play afoforo no mo nya adamfo woni ma ko bisa radio presenters so radio presenter ko suspension na sa oma e biem a oma e frefre ne ade nyina ofre omu kra omu mfo this was abetina nti nano mu yo diodum no hwe kasa yie dwene na sua na hwe niema yie ansana wakwa akotutu gya bia ewe a osi kasa bum mese me person na kasa wan onwene no akasa but it was so unfiltered as a filtration bia na so na wo kasa wa bum na nsana wo kan ye nyina emu half wa o sa de agu wa ho ani mu ase Kotoko ne de aban beko me se player we nom hihya we ye sei enhame ba be ma mo nso se mo nom hihya na won tete so obi anka se ma mo live my life live your life enjoy your life to the brim but as a life now you live ne be affect your professional game or exhibit for your favorite team and now fans then you got to tell obetete ne ma so kakra me nka se wo nom hihya e bone because e bia me unim dia me nso me no me na me mejejo me ka se esi aye amana koye no ayi bi se oye footballer boys ne efa ma be ma yanso efa ma ni bi you understand
but abrochiri kura footballers no Obo say Ghana to so say ball and Manchester United fans are minimum mu bi e ka say kwada unya ayi Ghana to ni ayi e kan say fofodi and go focus e di o ma wo ebe fuck you sorry sorry for that word omo ebe kan say bi kakra e di kire omo e ya wo make sure say o performance no ade na wo yon e affect no problem your football is the Brazil you Mr. Komunum wi and say no ma kwa ball no problem. Ye kasi ye kwatete footballers na obi wa ntwene taa wontimi nkobobọ no problem. If that is the only thing ebebo anko amu atimi aboni ya no problem, but professional lokobobọ abrochire so na se duping agency fo na se duping panyfo so mu a ye hwe koye o duping na se substance kra wa fa na kutia obo ye betwe waso nti wonko awudi a wonko na ogya onan. To Mr. Mo, me yenuanom Kotoko obi a nhyɛ mo so yɛn ka asɛm wɔ seminary and asɛm wɔ Roman school mu a musua father and sister yɛ no, but the wo yɛ no so ɔhwɛ na sɛ me how performance a wa wasɛm me there was a time me ho example na me radio so no na me nye obi a me nim sanom bebree but ebi a yɛn kan sɛ peer pleasure na anyway sɛ no agu fair enough. Ebi a ye pie me na me nuanom colleague journalist pie no mo nom na se me to what bo a na my style kakra but me nom se me gye beer I share refrigerator mu nom a me betena wo se me ye foreign news a na me ne afam na affect me voice afemia me hu se me performance aba form obi a me present foreign news a me pesa me kasa me ujai show ni nyina ma me a metimi aye Roxin ka so twam so poko afie ka se kizito e watwa waka bi eye no why sport why foreign ni bi eye sorry ni me local no na me bukura fu but afedia me kwa na me ye foreign na me pese me twitwa so ntem na me tena asia ya me ho obi be se postmortem analogy hwe se dia na ekoso na me se em se bia no a me ni nuanum pia o mo no ma na me so se ma ye slow ntimi pa bibia gu manum no na me manum bia no ade achi a me sa akwa dwuma ho ma chi na ma me ni akwa mi ja me ni amfam biem me ya me radio na hu me nyame hu me mobile radio no mu a ene ye nyina no ye de atutu anamon kakra ye tafre ho enti tena so ya footballer tena se ehwe omodem mo se hyehyɛ boa wa hye se de wo ya ne boa keep on going continue se moa wa be ma jai wa Blay me se nsɛm a obɛka ye no wa no aba amana na ado na akosim bebre say na won kasa no mu bu different ba won kasa no mu say raw dodo won say raw wo a no raw no ya na wo ne bia wu didem o kasa no was so raw honestly my senior brother my big brother my godfather I still enrad dear em say drana learn foul kakra senior with all due respect enrad drana learn foul. Because at a point, na crash now di Blay and by and cry na or can say, oh, and now as a one na who adrenaline into nice ama vim and vigor na oh pushy crash no. Senior oh why a jumano unim nye and ye mu bi near betcha because more na said you edidi man na much but no cranny say and rad dear one more justice Blay. One pa and now one more justice Blay. But ye nyina de becheche ho na ya stress sa nyema we yen century next time you be say ba mo yen headlines na nko ho yen hwe repercussion de beba sponsor bi create se Kotoko player say ni say enya hwe o but sponsor bi e create a itimi cry high itimi shremo ye duano century for mo ya ka bi ye na ye nye clean sa yen century for the clean mi ano yes more frequent because so yin see akire hene ne akase be wo list of journalists are sabio e one crime any kumase a men call takra de nko radio da minima kraka kran e radio mo na minim kumase nso mo e radio mo metim de boa sekraka ho in central for sports presenters DJs my ubehu ye nyina with the same radio stations no ni ankasa because ba akwaje ba akogɛ no say bebree si e mo to asa discussing na otwe dia yenso ba bodi ho ne yenso ba bodi ba bia presenters and the money nuanom presenters bia ya aka
because of someone so sugar mommy for ye bia mokonya wo mu anom didi mom bidie no ba ko fa akire kusi akire nsem bebrebe bia anwe timesra mu ya kan bia yentwa so na ye mu anya inya good pre-season mesra mu na inya very good pre-season for all the clubs be bia anwe ye kase ye kɔ radio mu a nsem bebre obekwa akoto radio presenter na wote wose na ni abre tu Thomas Patefo se pate pa na ho na aye se na pate na yesise but adia Thomas Pate so ampa se ampa se sampa charges e dia bon no ye radio presenters yi ene enke dance one grade A because as ya ye nim ye ho ye nim obi be ya attachment kra kwan ya ye fa so e hojo nkwadai ye be ha wo mu saa ye ni dikra eno ye discuss you ye mi ho phone line so it is a Blay aba be keka sebe nkwada asem ene enema bi saa omi ntwa so na let's move forward na yenkoye ni wonya kan wie menim say we lose a lot of status with regards to highest esteem and Kotoko fans ni bi hono but I know there it's normal yentimi nga say the be channel was saa ye dey channel there but saa status ni there am say ye dey no to soro ho bi ma enye but ye nyini meto ase se wapa chaw dia enya hwe ba Blay show kasamu ye they make because even before this crowd now mama yes I interview we no enkomo bia won nkrofo bi di phone so no eno kra mpo kra hu se de obeka ne no se Kotoko chitani bia fraw efra brochira no wanya so why so happy no why so open unim ni pa no ba bia na wo ka won sam kire no Blay nim de America e ha dwen giant enye obi ofra ofun bia na wonya confident wonimu wo de yenya radio so kra dia okoyo no me say why you worse behind the scene why you worse and some of what can atu nuanom so no many boys a obo mu din ba ko enso adi nkomo na me nkobo obi adi nyem pese abeso so asem bia so ono so asem a wo kan te say di ayetwa butu nti twema me ntwe bokra enya grow ne ye na abeso twan no aka na me so maka justice ya pese dachi Kotoko no ujai ba obetimi abam ti say dey must from pon eyemu adwuma say Derek ni ban eyemu adwuma no an ye pepe o ekinanti enenne e wo ho nti hwa no kasa yi enkofon so si bi America visa no na America visa e kra na ye ne single entry yo nti so de beba de aye ntembra o nti sa na America visa ni nti na o kekan kansam no so de awa amma fa B1 B2 na me ramu ntemu a be ya kra ba be bibio ho no kra na America cho me two fu ya na masa kan bi a cho se mi nua when you say all planet to come to Maryland no me ade but catch it over dia in Tambra na you say in B1 B2 na wodin nim say bi na omo ayo diodum no oba na ni bi ya oba o ka say omo ajejo so referral no back from hanu wi a B1 B2 no obe yes o mbe nya wa da ajeza and so brass even no drum mo oni enuanom na na hindua mo you can say Louis Ajimaimo e wa American kromu ha yi no the we Kotoko fans esa ho Michael Semba power Aziz Ansa the we Kotoko fans ho mo na no many ofa ose kwadwo di nkomo ose di mpa uja no Kotoko no na aboa no American kromu ha ofa Antonio ose kwadwo Kotoko biebie pu no krache ti tobo wate tobo kodesumie so pa na sa adwene ho bi na brabie nkunku media me kan twa to wo asem we nyina eno no susu kasa susu ekasa na Kotoko fo so kasa mo ba twron Kotoko Express a omo do be hye omo do be on value Kotoko Express wa hwi omo kasa omo do be Kotoko Express a omo do be ton papers no hwi unim de wa yebi unim na me nua no me gira nka no me tawasam I so love you as a brother but me mama gina me bo ko the time say me go police station say CID as me ko di ni nsem no sebe me ben no me tins say we na ye afi me be bo second round no kra but man kan da nipa me bo na ma na e benito me nua ba ko a me ne no ana me bo na ma ne
no pet na me born na man say ja me anu nkofo no because no gide see e beji league na am say bro susu epe enya hope ye ntimi nyi league no say ade na am so ye ntimi ye be sha simple lose matches no say ade na am say nsɛm a mekɔɔ Ghana mekɔtee yɛ no ɛne bɛ area hɔfoɔ koraa nso a wɔka no ɛha adwene yɛntumi nye league no ampa a wɔde me bɔɔ brɛ me ba mamfa a mɛtena anka sɛ mede bɛpɛ views o no because megu kɔtɔkɔ no anim ase a menyɛ ahwee nti justice wei deɛ woanyɛ justice to the issue thank you so much me nua no nti mamia ɔfaase nantini kuro kakra sɛ ahyewa akasɛ wish anhyɛ nso deɛ a bia ɛnyɛ kama yes justice nkoku Blay Kotoko fans mo yɛmfa nkyɛ no na ɛnyɛ hwɛ nso ɔkasa wie yɛkora right from the radio station my panyi bi frɛ from America ha my panyi bi frɛ also o cancer mfo kyerɛ pa man no so o cancer ma ɛnyɛ kyerɛ man no shout to man ba me hu a man no send you scapen bro titobo why tobo na enenti ochina nti na wo ho sa na yɛ kana na sɛ nenti na ochina ho show why in America for you na ya brochi for show ma hwɛ wo crash nti so akɔ kaze mpo na obi frɛ to for no ya exam boy adwen man ti anya boche na okoko na anya ne de ema okoko sorry bebre ba ekunja o nta se mi ba okoko ni nti o mayi agu so obi aya no ama example ba ko o ti example no ba ko nso abu be fu Blay nti justice next time we justice to the issue. Thank you so much, my brother. Me this is drama. Na the tiane say na say to say kutu say bam timra. Wa authorize for panyini a wo manhia ama me no ka say mining company ahodo 9. Nyame boa by Monday, Tuesday, Wednesday. Ebi beba Monday, ebi beba Tuesday, ebi beba Wednesday. Monday, Tuesday, Wednesday, beba manhia. Na mo ba Otumfuo na say tu. E de tu manim say mpacho mo boa say ye kwaye baba yara. Ye obe na otwe miensa pe ne de baba yara. Mo boa say we boa say nti na hye fundraising asset na they share free mining companies no ho. Let us ni nyana ko dra omo so acknowledge a next week on bɛhyɛ aba manhyia fitisiem na ɔmo bɛsom no na ɔmo de ayɛ ɔmo ayɛ deɛ nso ba sɛ na ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ baba yara animu ya sɛ deɛ minister Kofi Adams call na n'anim no ɔmo kɔ kan no ɛbɛhyɛ ase gidigidi ntia no ɛno no yes nsɛm no deɛ ɛwɔ ha but makodi Blay akyi ama me nsɛm nyinaa no time no ɔyɛ aso ane saa ɛsɛ mɛkɔto aso baabi but yɛbɛsa aba bɛtwitwa bi ama mo Bechem United legend Francis Twene ono so akwa sign e dey ama Gold Stars nti Francis Twene o legend pa Bechem I think about 5 seasons e ho nti ano so kakra ye dey two jade ama nti for na yenuanom house for wo mo nso assign Prince Kwabena Owusu yeah officially aba be kan mo ho and also dey two jade aba dey be si na ya catch us ye be sa ba biem na ya ba be somo kama na anyama atimi akona no me dey Derek Saint Kizito. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?